mahwefo nyina kwa ba elmo PAMBY NYANSAPO dwumade eso yati asikrom ene ye ne amanfo e ba abetwetwe enkomo ye wo Easter month ntino ene de bibia efa Bible ho na se ye hye Bible mu a abra na asennua no so Yesu Kristo no abrantie bi eje no ne din e de sen ya ba wonche na wo bo ne din e de amaye na wo beka ya na otwe mu na ye bisa amanfo se aboa bi wo wuram ne din e bata nipa nyina na afensukro nyina e ho amanfo dodo na e kire o madwen ye pa megidi se wo so wo kire wadwen e wo comment section honom na ene answer no eye fo sa aboa no ne din e de fo eni nti na ye bu bebi se wo we fo nsa na wa hye wo de yataka bibi se kumasefo enkranfo enkrofo ni nyina eyefo eni nti sa aboafo no ni din ebata nipa nyina na kro nyina ho mema ore mfise obe subscribe na afi so wa like na wa comment share na afoforo so entimi enye bi enhwe eni nti eno ne answer no na di machie na yenje amanfo adwenche emfanfa ene asembise ya ye bise midin e de oba pefia every year. Yama kwa abaye do ba PAMBY TV eso meda wase so NYANSAPO adwenkyere se wo kyere wadwe dia na ene ye bisa se Bible mu no abra na asendua no so Yesu Kristo no abrantie bi je no se wo boa na sa abrantie no ni din disen Noah ni din disen Noah what's it Noah no free go so ofri Israel wow NYANSAPO adwenkyere wakyere na adwe wo se ye Noah nti no ya ba wonche na wakyere wadwe e de amaye Yama wakwa ba do ba PAMBY TV so. Meje oso mama. NYANSAPO Kire wadwene. Se wo kire wadwene dia ye bisa se abra na asendua no so Yesu Kristo. Abrantie bi eje no kwan so sa abrantie no de sen. Eye Peter. Eye Peter. Ai. Kafra. Wo ya sure say Peter. Ah me ye sure say Peter. Sa. Na Peter wona ofri ben so. Ah kuro ni de se na ye ntimi nkere Yesu Mary abusuafo ni bia. Na beje ye. Tubo kom kwa Yesu uncle ne wofa no e na obeje eyino nti ne yaje asendua no boa no na ye ne wofa say Mary abusuafo ni nti Mary abusuafo ni sa na osofo ka kire oh mi ma dwuna mi nim na me kire nya me sofo na ka kire me mi ma dwuna mi nim na me kire say ye kire ya adwuna na me wo kire wadwe aha eye Peter nti ma dwen kire ma kire wo no NYANSAPO ye kire ya adwen Pacho ma kwa ba edo ba PAMBY TV eso meje wanyado NYANSAPO pacho kire wadwene se wo kire wadwene de na ye bisa se abra na asennua no so Yesu Kristo abrantie beje no kwan so sa abrantie no de sen your friend Banaba what's it your friend then Banaba ana Barnabas Banaba Barnaba your friend oh na ofri kroben so pacho Nazareth ai pacho hona mfi se ofiri ufi se hon no ofri Yesu Kristo kura sa asem no waso asennua na duru o ka cho ofiri wa ai ofiri Nazareth ai ada na wa sha so no ojena na dabi woye Nazareth ni abrantie unse bra ye di Yesu kono na nipa abotwidi nachi ti na ono so ka ho bi ono kwa aresi na yesi na ofiri afuo mu awoba ti obetu se Yesu abra woda ho ne humoja no na wo se woje no woche no so de Barnaba NYANSAPO kire wadwene yama akwa ba do ba PAMBY TV so meje so NYANSAPO kire wadwen se o kire wadwen de aye bisa se Bible mu no abra na asendua so Yesu Kristo no abrantie beje ne kwan so what de sen Yohani what's it what de Yohani ai oh yeah sure de minim no Yohani kire o se Yohani me ana me hunu ye e wo hefa Bible mu hefa sa Bible no Junction benso John 3:15 praise the Lord hallelujah NYANSAPO kire wadwen NYANSAPO kire wadwen awunim o eno ano no se wo kire wadwen de na ye bisa se abra na asendua no so Yesu Kristo no abrantie bi beje ne kwan so sa abrantie no de sen enti obi a tiga kire mu bi oh mi de minim pa odi Mika aka odi Judas wow Judas na je ne kwan so onu
Judas o yiri ni fa no ono sa ko jine kwanso ono sa ko jine kwanso o ya sure oh na Judas no fikro benso Judas into be ti among why oh Judas is so free Egypt Nyansapo so wadwe ahuni yeah wa salajo wecha se me kwasa Yeba kwa bado ba PAMBY TV eso me jimusu pa Nyansapo kire wadwini ye bisa se abra na ase nua no so Yesu Kristo no abrantie bi beje no kwan so sa abrantie no wo de sen meka bitim kakra meka no Simon no emu den ene Simon Petro dia be Simon be ni dina ka hono we fika kakra o ya sure de am ye sure pa say Simon ye sure pa say Simon po kan din e ka ho bi o ya sure so foti asem ya na ba mu di da bi ni na ba mu Simon mate na emu ni ka hono na woni millimeters no free ko be so we Jewish ni Israel ni we Jewish ni kan Israel omu na sa me kan sa mo free Israel no mo san so ye Jewish sanity Nyansapo kire wadwini wa kire wadwini e de amaye ho no Nyansapo kire wadwini ye bisa se abra na ase nua no so Yesu Kristo no abrantie bi beje no kwan so sa abrantie no wo de sen abrantie no friend Simon no mu de a friend Simon free Siren if say me right there me say a friend Simon na ofri afrom eba and also ofri ni baby eba na ohu Jesus no yes na omunim say Jesus baby edu na hia na obewu kwan so nti omo share Simon say on srom ni mudua ni bi mu na omo trimpo ne say omo mpese obewu bra ye mmoni mremuduam enti omo tintim Simon say on srom mremudua no enti meme de madwenche ne say e Simon ana de menim say e Simon Simon na je no pepacha e Simon and om di na e ka ho no nim the din e ka ho no de in fact me menim say e Simon enti no say big din bi ka ho de ya ene de me share da ni me pese be ka din fufuro bi aka ho a me miskoti Nyansapo kire wadwen Nyansapo kire wadwen se wo kire wadwen de abra na ase nua no so Yesu Kristo no abrantie bi je ne kwan so sa abrantie no wo de sen Thomas ano free ko be so na bi friend me na fio kuri dia de pa because Bible mun ko no ya men tanka Bible de te share dan kaka kin ha Bible men tanka Bible no kwa so be me pa cho afi na mbe pa so la ko Nyansapo kire wadwen Nyansapo kire wadwen se wo kire wadwen de aye se Bible mu no abra na ase nua no so Yesu Kristo na abrantie bi je ne kwan so sa abrantie no wo de sen Branti idea mi refi ni din no free ko be so Jordan okay no free Jordan nti sa abrantie no unim ni maame ne papa din me pa cho da bi abrantie no so unim ni din da bi ne mo kai so bi je ne kwan so me pa cho ani me kai pa na sa ni pa no free mfa na eba sa ni pa na mi refi o kwa so de be iko Pentecost wow Nyansapo kire wadwen se wo kire wadwen de aye bisa se abra na ase nua no so Yesu Kristo na abrantie bi je ne kwan so sa abrantie no wo de sen Thomas o se o de sen Thomas ano free ko be so kuro na office de minim na hwan ba no Thomas no abro mi refi Thomas maame ne papa din mi refi ni din na wo ya sure se oni momu din na mi ni momu din pa ba si de mi refi o kwa so de be mi ko Roman nti Roman father na kire o sa se Thomas na je no kwan so bi o ha nsa ya na kenkan na ma otimi kai na ohunu ba o jaya na ese o refi wo ya sure pa se Thomas na je no kwan so mi sure pa Bible quotation be na kan sa kire Ndi si pa de mi timi kan de Nyansapo kire wadwene Nyansapo kire wadwene se wo kire wadwene de a Bible mu no abra na Yesu Kristo so asembia na abrantie be je ne kwan so wo de sen Barnabas ano free ko ben so
Na ofri Nazareth. Barnabas free Nazareth. Mpacho. Uni mni maame ne papa di. Mpacho mini maame ne papa di. So you sure say Barnabas na ji Yesu wo kwan so. Me sure pa. O kwa so de ben. You call second chance. Second chance. Nyansapo. Chira Wadwen. Ene hanom na ye de dwumade ne nyina ebesi na ye bisa amanfo adwenkyerɛ ɛwɔ abra na Yesu Kristo asendua no so no abrantie bi ebegye ne kwan so na ye bisa sɛ sa abrantie no ɔde sɛn wobetumi akyerɛ wadwen ɛwɔ comment section honom like na share comment na afensia kenkan ne nyina emfa emma follow yen ɛwɔ YouTube PAMBY TV TikTok PAMBY 90 na afenso Facebook nso ɛyɛ PAMBY TV midi Ede oba pefia every year. Meda me cameraman as original and afenso me producer Nana Amfre meda na se pa Nyankopɔn hia da se na ebe sanso ehia